Mema wakwaba ba ene adesua yi mu. Saa adesua yi yɛ adesua a ɛtɔ so anan wɔ yɛn twi adesua yi mu. Ene yɛbɛhwɛ akanfo nkyia ahorow bi ne emu adesuade. Ma yɛnhyɛ ase. Akanfo nkyia. Greetings from Akan perspective. Sɛ yɛka nkyia a, ɛdɛn ne nkyia? Nkyia yɛ ɔkwan ahorow a akanfo anaa mmusuakuw ahorow de kyerɛkyerɛ wɔn ho dɔ. Na afei nso, wɔfa so de bisa wɔn ho ase. Greeting is a medium through which Akans and other groups of people, tribe, use to express their love for one another and also used as a means of asking how one is faring. Akanfo nkyia gu ahorow pii. Ebi ne daadaa anaa nkyia, everyday greetings. Adwumayɛ bere mu nkyia. Adidi bere mu nkyia. Awo bere mu nkyia. Akwantu bere mu nkyia. Owu bere mu nkyia. Ne nea ɛkeka ho. There are classifications of greetings in Akan setting. These include everyday greetings, greetings offered during working hours, greetings offered during eating hours or period, greetings offered when someone has given birth or has excelled in life, a greeting offered during traveling and returning from a journey. And we also have a greeting that we offer to a person who is bereaved or in a soulful mood. Let us take them one after the other and look at some examples. Mama yɛmfa no maako na yɛnhwɛ sɛdeɛ ebiara te. Yɛwɔ daadaa nkyia, everyday greetings, ɛne na edi kan a yɛba abɛhwɛ. We're going to look at the everyday greetings. Yɛba everyday greetings anaasɛ daadaa nkyia na yɛwɔ nea edi kan anɔpa nkyia, morning greetings. Yɛwɔ nea ɛtɔ so abien anaa mmienu, awia nkyia, afternoon greetings. Ɛna yɛwɔ nea ɛtɔ so abiɛsa, anwummere anaa anadwo nkyia, evening greetings. Ɛno nti yɛse daadaa nkyia no yɛakyekyɛ mu abiɛsa anaasɛ everyday greetings no yɛakyekyɛ mu abiɛsa. It has been divided into 3 categories. We have the morning, the afternoon, and the evening. We are going to look at the morning greeting, which is anɔpa nkyia. Yɛnhwɛ anɔpa nkyia, morning greetings no, ɛne ne nye so. Let us look at the morning greetings and how we respond to it. Nti yɛwɔ nhwɛso. Nhwɛso mean example. Yɛwɔ nkyia ɛne yɛwɔ nyeso. Nti obi ka sɛ mema wo akye anaa maakye a, the response anaa nyeso no yɛ ya anua, ya ɔba, ya mede, ya ahenewa, ɛne nea ɛkeka ho. Afei nso momma yɛnhwɛ daadaa nkyia na ɛto so abien no, awia nkyia no, afternoon greetings, ɛna ɛno nso ne nye so. Yɛwɔ nhwɛso, example, nkyia na nye so. Nti obi ka sɛ mema wo aha anaa ma aha a, nye so no yɛ ya anua, ya ɔba, ya mede, ya ahenewa, ɛne nea ɛkeka ho. Afei nso, momma yɛnhwɛ daadaa nkyia no, deɛ ɛtwa to koraa no. Anwummere nkyia no anaa anadwo nkyia no, evening greetings. Ɛno nso nhwɛso a ɛwɔ hɔ no, anaasɛ example no, sɛ obi kyia wo sɛ mema wo adwo anaa maadwo a, ɛno nso sɛdeɛ yɛde gye anɔpa ne awia de na wobɛtumi ade agye so. Ya anua, ya ɔba, ya mede, ya ahenewa, ɛne nea ɛkeka ho. Anwummere no, obi bɛtumi akyia wo sɛ da yiyoo anaasɛ good night. Ɛno nso bɛtumi agye so sɛ ebia yoo, adepa nkye yɛn. Afei momma yɛnhwɛ adwuma bere mu nkyia ɛne ne nhwɛso no bi.
greetings offered during working hours. So wakoto say enipaku anase nipa bi yɛ adwuma no. Ɔkwan bɛn so na obekyia. Ɛsɛ sɛ yehu. Ɛno ne yɛba abɛhwɛ yi. Sɛ wakoto sɛ obi yɛ adwuma na sɛ nipaku bi yɛ adwuma no. Nkyia bɛn na ɛsɛ sɛ wokyia. Nhwɛ so. Example. Nti yɛnhwɛ nkyia no, ne yɛnhwɛ nyesu no. Nti wobɛtumi akyia onipa ako na sɛ nipaku no sɛ mema wo ayiko anaa mema mo ayiko. Nyesu ne bɛtumi ayɛ yaaye. Then anaasɛ binom so bɛtumi akyia sɛ adwuma o, na ɛno nso nyesu no bɛtumi ayɛ yaaye. Ɛno akyi no nso, ebia na obi akɔkɔdi dwuma bi, akɔkɔkyerɛw nsɔhwɛ anaasɛ wadi nkonim wɔ biribi mu. Ɛno nso yɛtumi ɛka sɛ mmo ayiko. That is in the form of saying congratulations to the person. Afei yɛnhwɛ sɛ obi redidi anaasɛ adidi bere mu nkyia. What are the greetings offered during eating period or eating hours? Sɛ wakɔte sɛ obi didi no, ɔkwan bɛn so na wobɛkyia saa nipa no. Yɛba abɛhwɛ. Nti yɛnhwɛ nhwɛ so. Wakɔte sɛ obi didi, ɔkwan bɛn na wobɛkyia no. Nti yɛnhwɛ nkyia. Ɔse kitamu o anaa mon kitamu o. Sɛ kitamu o bɛtumi sɛ onipa baako na wakɔte sɛ odidi. Munkura mu yɛ kyerɛ sɛ nipa dodo na edidi. It means that when you say kitamu or munkura mu, kitamu means maybe you met one person eating. Into kitamu. Then if it is a group of people eating together, it's a mon kitamu, mon kitamu. That gives the plural aspect of it. And then kitamu means singular, means that one person is eating. Then the response can be yo watu me and now yo watu yen. Okay. So we are going to look at greetings offered during childbirth. Maybe the woman has given birth and then you visited the family or you visited her. How are you going to greet her? So we are going to look at some examples. Okay. We are going to look at example. So greetings offered during childbirth. During childbirth. Nhwɛ so. To bracket example. Nkyia, then the response. Nti wakɔto sɛ obi awo foforɔ anaasɛ the person has given birth. This is how you need to greet the person. I say mema wo tinko. The greetings is mema wo tinko. Then the response will be miti daase anaa yenti daase. So that one is also another way of saying congratulations to the person for giving birth. Now we are going to look at another form of greetings or greeting where maybe the person traveled and has returned. If the person traveled and has returned, how are we going to greet the person? Or even if the person is traveling, what kind of greeting do we offer to such a person? Nti akwantu nene maemu nkyia. We are going to look at greetings offered during traveling and then a return from a journey. So if someone is traveling, what kind of greeting do we offer? Nti so obi tu kwan a nkyia bɛn na yɛbɛtumi de akyia no. Ɔsɛ nante wo yo, which literally means like you walk with care. Then the response will say yo, and I say you can tell the person say wo ni nyame nko, wo ni nyame nko. In literally means that you should go with the Almighty God because He is the supreme. So you should go with Him. Wo ni nyame nko. That is the literal meaning. And then the response is yo. Then what of the person who has traveled and has returned? The person traveled and has returned. A person who has traveled and has returned, this is how we can greet the person. Okwan yɛbɛtumi
echia obi a watu kwan no waba no ne sɛ yɛbɛka kyerɛ nipa no sɛ akwaaba o anaasɛ akwaaba na ɔno nso agye so sɛ yɛ nua yɛ ɔba yɛ agya yɛ okunu anaa yɛ ɔyere nti ɛno yɛ nyesu ahorow a ɛno nso yɛbɛtumi ade agye so no bi. Afei yɛnhwɛ nkyia a yɛde kyia obi wɔ owu bere mu ebere a obi ahwere ne dɔfo bi anaa ne busuani bi. Ɔkwan bɛn so na yɛkyia yɛba abɛhwɛ saa nkyia no nso bi. So greetings of a during soulful time. When someone has lost a family member or maybe a friend, what kind of greetings can we offer? So we are going to look at some of the greetings offered during this time. Sɛ obi ehwere ne dɔfo anaasɛ ne busuani bi a, if someone loses his family member or a friend or a loving person, these are some of the greetings that we can offer. Nti yɛwɔ nkyia ɛna yɛwɔ nyeso. We have the greetings and then the response. Nti nkyia di kan sɛ mema wo anaa mema mo hyɛden. Then the response will be yo yɛda mo ase anaa yɛda wo ase. If it is a singular, ɛyɛ wo. If it is plural, the mo. Okay. Then another form that you can also greet is mema wo anaa mema mo awerɛkyekye. Number the response will be yo anaa meda mo ase anaa yɛda mo ase. Then another form of greeting that you can still offer to such a person or people, the mema wo anaa mema mo yako. Mema mo yako. Then the response is yo anaa meda mo ase anaa yɛda mo ase. Yo meda mo ase anaa yɛda mo ase. And then you can also say mema anaa yɛma mo dio die. Now the response will also be meda mo ase anaa yɛda mo ase. Yɛda ase anaa yɛda mo ase. Nti enso sɛ ɔkwan a wobɛtumi ade akyia ne. So that is a way of saying condolence to such bereaved family or the person or the people who have really lost their family members or a relative. Now we are going to look at a type of greeting that we can offer during festival time or festivity period. Nti afahyɛ bere mu ɔkwan bɛn so na yɛbɛkyia. Nti ɛno nso yɛba abɛhwɛ. So greetings offered during festivity like Christmas season, Easter, traditional festival period. What are the kind of greetings that we can offer during this period? So let us look at some example. Nti nhwɛ so and I say example. Nti wɔ afahyɛ bere mu no, te sɛ biribi te sɛ bronya da anaasɛ Yesu awoda anaasɛ Yesu amanehunu da anaasɛ da a yɛde yɛ afahyɛ bi wɔ yɛn amammerɛ kwan so no, wobɛtumi akyerɛ sɛ te sɛ bronya da no wobɛtumi akyerɛ mema wo anaa mema mo afehyia pa o na nyesu no yɛ yo afe nkɔmmɛto yɛn afe so anaasɛ afe nkɔmmɛto yɛn ɛna afei nso anaasɛ sɛ yɛ the traditional festival period a ɛno nso yɛtumi ka sɛ afehyia pa o ɛno nso yɛkyia afehyia pa ɛsiane sɛ traditional nso afe no nso akɔ aba abɛto nananom ne mpanyin nti ɛno nso afehyia pa anaasɛ yɛma mo adaeɛ o anaasɛ ɛne deɛ ɛkeka ho afehyia pa. Ma yɛnhwɛ nkyia ho mfaso. Importance of greetings. Sɛ yɛkyiakyia yɛn ho a mfasode bɛn na ɛde ba. What are some of the importance of greetings? And is it good to greet at all? We are going to look at some of the importance of greetings. Nkyia ho mfaso ne bi ne sɛ nea ɛdi kan ɛda adamfo pa adi. It promotes good friendship. Afei nso ɛde nkabom ba. It brings about togetherness. Greetings brings about togetherness. Afei nso nkyia kyerɛ sɛ obi apɔw anaasɛ watetew no.
Nti obi a okyia no ɛkyerɛ sɛ saa nipa no wapɔw anaasɛ wɔn atetew no wɔ fie. It shows that a person is well trained. Nkyia nso tumi yi obi anaa gye obi fi amane mu. Greetings can save a person from a danger. Nhwɛso ne sɛ ebia woyɛ abɔfra anaasɛ ɔpanyin worekɔ baabi na wakɔto mpanyimfo anaasɛ obi. Sɛ wokyia oni akono a ebia baabi a wokɔ no biribi bɔne bi wɔ w'anim. Esiane sɛ wakyia no na wɔde saa nyɔnkofa no aba nti no, otumi kyerɛ wo sɛ baabi a wokɔ no hwɛ yie anaasɛ mɛmfa hɔ anaasɛ nkɔ hɔ esiane sɛ biribi bɔne bi wɔ hɔ. Na saa nkyia no nti no, etumi yi wo fi saa amanehunu no mu. Nkyia nso boa ma nkɔmmɔdi anaa nkitahudi pa ba. Boa ma nkɔmmɔdi anaa nkitahudi pa ba. It promotes good conversation. Greetings promote conversation among people. Adesua no nyinaa tɔfabɔ. Summary of today's lesson. Ɛnɛ, yɛsua akanfo nkyia ahorow bi. Afei nso, yɛhuu bere ko pɔtee a wokyia nkyia titiriw bi. Yɛsan nso sua nkyia ho mfaso bi. Today, we learned about Akan greetings and its importance in our daily lives. Medase. On this note, I say bye-bye and see you in the next lesson.